ni bube ne bre ben se si bube e be ye de den na breko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadoro so yensa ma munyina akwa babiem ne mfa momre nyansapo kasamfonyine so yeguso a yesane ne badwemba na yeguso a ye yewramu ewusunsumu na yesuade ede afa kra eda eho a enye asem ketwa kra yenko na yenkoma nana pon akwaba yemfa no emra nyansapo na fi no yentwa nkomotwetwe no so na yenko yenim nana pon wadaroma yemo akwaba banyansapo kasa ujimso abunu here nana wadaroma na empomu tisei oduma nkoma ni twedi ampon adaworomenti ahoden wo ho nana ahwefo ye ko adwoada so na yakwa akwahwe Monday bon obi a ye wo no adwoada Kwadwo ene Adwoa sei ne sunsumu eniema no eni mu nchiremu esitie na ansa na no memisa wo yansa na me ba ye mehu se doso se we ne ne frɛ ne doso no wadaroma de bo wasene ha mehu se bi nso ebo berima ekwaku nso asene na mahye batakari ede aguso kire sei ne ye Easter na ene no so ye da de anibre aba ene say Good Friday mo kan say Yesu wu sori ye nti ene no Yesu ye de yakai anibre ye na no mo ene mo je Asante mansi wo ne bi kokon no ebi hye batakari ebi hye doso abosom ne no mutwa asa no bebre hye doso te ne yakai yenso yenchi te anibre eni ata kokowa nana wo kase yakai yenchi ya ma kai sese iji na kakra endi ani hu ye no ense komfo ba eye doso no nko a na we batakari nsi so no we ye staff of na nana ma ba na se mutumi ye ne sa ma ne on se ye kan se ye nyitwe ne ye nyi Adwoa ye nana no obi mu de doso na abosom no bi su di furugu ti furugu ni gina ma abosom no mu yusu batakari ni bi adoso no su ma abosom mpanimfo no mu su yi o mu ti bo doso tu anamo no nti ye nyi bi mfurum ne emfa bi nye dai enhyemtie na ye ne abra kan mu ni na abom jo atiefo we de muamma suma anase moni so a se mo hu sha ase me de to manim dada se ene berima kwaku yiwrada boni mu anu no ena nkasa no ye fofie a satemi Judas na nkasa no waton Yesu age ne kwanza wi a ye ba be fande na kogoguta be pono so na anadwi o makoye ne hu adwuma ti se ohwe a aka bom manananom so asa be ka ho te ne kwaku on se dani ahotom sa ne niema no afrafra sa osa ya kwada nti ebasa na eden se ubetimi bruni be ka se wo control no tena ha wasema sole nti yesamo mo de beche na ene ya bonkomo nkwaku nti sa osemo nti wase mo mfanche nana ene na yenkoi adwoada obi a ye wo no eda dwoada Adwoa ene eye Kwadwo sunsumu no sad krada no etesei yo sunsumu no Adwoa ene Kwadwo no eye ade bi a asumbu ye wa abrabom omo krada no asumbu ye wo dwoada na wo de ye sanete na emumade a eha omo emumunya wari ye wo sunsumu no eye akoma on say ye wa abo bi te se wakra okra hu ade obeye dai obuna ne chie na emum krama hu ade dai nti Adwoa ne Kwadwo no mo kra na edo mu no ete se aboa kraman ade obehu obenya hu abotere no odidide ebema na ade ahwere ne nsa ti Adwoa ne Kwadwo fo ni hia abotere ene tema esa wo mu ni akoma se wakra be bu ani chie wo hu se wakra kra da wonjen ba krama de oba no hu fe na obehu bibi ketre kra de etwam obepo ama ohu se ne present e wo honom no omu ni abotere e wo abrabom na abotere na chie bibi sa aka hu biom de kan wo ne kire se sikati mitena wo monsem na momu ntimfa sika na nya de ankwa ni mu nyina mpemponso obi omo de ya no sa no ma mienu wei ene ha Adwoa ne Kwadwo fo sika de beba na nso mu ntimi mfa nye bibi papa bia sanete na se omu nim nimde ewo sika se de esidi sika ye bibi ema eye botai papa bi de manipa ye kasi ye betwa ne ti akora eba na mu nkuta omo nche nti ubo se Kwadwo ana Adwoa bi ayeyie
aduru pempon bi a na mafutuo bi obi di ama no enam kasa kire bi obi akasa kire na nam ba bi a wawura ahobambo ewonti ena ma ne yie die tumpeja na emom se ye gase ye mom percentage a emu 80 era so te de omote 20 apeja nana wonum nsem ayese sonde na eskato ma na ese de ye sonde pepepepepepe nana eno edenti ena etimi ebasa se nipa dasani yesi sika ntimi ntana ne nsem ampa nso ye kan yi obi wonu sika ne ntana ne nsem nso ampa edenti ena etimi basa se wo busa amasem bi me de wo se sunsun mu ne ye kasa Kwadwo a ne krade no eye de yi nti sa ne busa se hyebra nti ne hyebra wo de ba asase so nti wo ne wo se openim difuo bi na wo kyerekyerefuo bi ma na kyerɛkyerɛ ho akwan ebo ho ban fa na wo hyebra na de ba ye no no ma ye ba ku atia wa wutimi dane ne bona dane ma de yedie ne ba wanim na mu wanye ne sa wo de sa betimetu anamo ama na haw arafo asem no emu edu na eni nso enyan ewo na ese wo de Adwoa ene Kwadwo a eye hyebre a edaw so enam krada na ye de wo na ewo se wo nya abotre na afa wutu ho anamo nana ni ye nya abotre ni etu ho anamo yi ye tu ho anamo sensan se ni ye hu se Kwadwo ene Adwoa akoma pa de omu ni abotre afei sika ntimi ntena wonum nsam ema no entimi enche we ni niema mienu a eye eden so a wo se abrabomu no anya hwenu no onipa wutimi nya ne mienu nyina na etimi amo akonkan enti dan ena ewo se wo moye yo metumi nuamofo kakra ade a metimi de atumufo se wo se moye eye se pesofo bi konfo bi dunsini bi ne ko ne ho abusa no nkyere wo na kwan ne hu kwan a obefo so bema brabo no bekoyi ama wo na se wantima anya ne saade a ene na de hawo no ebeto akoso na ayedai ahawo Ojuntufo bi edebo ne nyom se sebre sesafo ono nko ane Awurade na sebre sesafo nko ane Awurade na wo se yempe nyame nipa bi ana yempe sofo menka ne sasa se yenyina ye nyame nipa yempe osofo bi ana yempe Okomfo bi odunsini ka ho ana odunsini ka ho bi na so odunsini ka ho de ne na asembisa na e ba beziso se sebre sesafo nko ane Awurade na ye den na sofo ana Okomfo ana odunsini etimi sesa sa hyebere ema ne yo minu ya meda wase se wo se hyebere sesafo ne Awurade otwedi ampo kwa me basa yi adom no kro bo no man bo mu nuoma no wo se wabo mu nuoma ni na nemu wabo omo a obeka bibia me na si ono so na aduro no Awurade ho nti fa wasem no koda Okomfo no fa wasem no koda sofo pa no no wayi hu apaye no waye hu amane amawo na watima sesa wo hyebere amana yeyie nti Okomfo pa no ene hwan ene de wo kyere wo nkyerɛkyerɛ ema wo te sum bi ase onfa sum ne mo opo ne mo ka no kure kyerɛ wo ma hu se de abrabɔ ne enuomam kyerɛ kɔ Bible no kura se wo soro yedai oboa de wo yedai oboa no ho nti wo soro boa de oboa na omoa na wo se boa ho na omoa na oboa wo sei se wote wo na wo ka se Awurade edi skaba begumi dem obma maduane adi no wankosam wanim fifira mmara wo betena ho na wada ne nkyini nsie na abrabɔ nda so sidie si na te no kyerɛ se tuwa na mon na Awurade na be yu buafo ayedai ama wo pre se wo sole apa baabi edo ho akɔ Awurade na be kyerɛ kwampa ama wafa so arafo ade ba ko a ese manije ewo nana ehu ne se enka yenuanum bi a nko ka obeka se Okomfo nanso o se penyame nipa bi a oye papa pe Okomfo a oye papa na ese wonno Okomfo no kra no onim se ye wonyame nipa bi wo hono a wonmo ye papa ebi nso nye papa ani wonno ana dwuma na wo mu no nso asom na wo som no akom no nso no onim se ye wa papa wo mu ani onim se ye wo mo nso a wonmo nye papa sa adwefo no a wo ba befra na wonmo esa adwe no osa ka asem ba ko bi wose wohu obi a wakohia Nyankopon ama Nyankopon se mehia no ma wasesam hyebere ama da bi ode fa nipa so ene nipa ede aboa na ode be fa nipa so de a se de ode fa nipa so
Emma abra so na wo kokon wone Philippine fo no kokon na wo de fa odunsini ba no so no gu sede na wo ka chen se okosa akon na obewuo na oye asobrache eko ekon no Emma enwie ne yie no na se sazo ne neye ye wo nipa bi wo mo boss de mu a wonom so nyame etimi kasa kire wo mo emomu ni wo hu kan ya wo betimi aboa amna yeye nana mame fa we ntwam na ye nsore so nana asofo ya na bi ba wa yo opanyin wo busa asem denso mu adene kakra meka ne se yo ye me amete ade mintimi mmosofo bi oba me hedin de biara da na emum se ye kase ye kan asofo mo o man gan na mu ha omo ye 100 da metima ka jo se mikuta mu 60 Nti se ana wote TV so na wote radio ho na hu sa nkrofo no bia bia wono ba ha bepemwa e de koya asore ne ye se gira radio no so na TV no so ne ye bomochi se atwa mwanda pa ya na ho ye wo sei yo mina kasa de me ho nya me hwe kire se ye na dwene ne wo kire nti se wa ba ba gi akọ amana kọ boa mo osole apagya na wa ba gina wo dem ana wa so de dem asa egu ho anim ase akabone afa ho a sadi me di bedru mre bi e be pagya me soro no na mo kasa tiendentim pagya wo soro nana ye kan yi wa kire se obi nko osofo ana se obi enko konfo wo de adjective bi ba ya e qualify papa ya ye kan yi e be kosofo bi wo se me de Adwoa Kwadwo me krada mpese mbebo na mehwehwemu afi ko wi ache sofo se ene gise bi kodware wo sofo se gise ene me hunu bi ni maudi konfo se gise obi yere gise me kodwaa wo ene ade obi oni petie betu wana mo pa obekọ konfo bi hoye obekọ sofo bi ho na saa kwankyere bi se na ebeba no enam se ye pe ye hyebre sesan ntie no ye mpene ni enjare ye ne enyema ne enko ana se nipa wo se sori dwane yo wo ka asem bi me ka wo ka asem bi se obeye de no hu se we ye sofo papa sofo bone wo asem ya wo kan obi a ogira ho bia akora be hu se de wo kan na se wanga se na wo to hu papa ahu bone nyankopon ba ye no asubo no obo ye no obo no no ma woro mu de nso mo obo mo su ana ye hu bi sa de mo so dunsini be ya wo kan ye die nti na wan kan kire ohene ne se omra wonwale no ana womra na wonyi ne hu musuo ansa na watima kokon no na sofo obi obeka sa bia onye sofo pa onye konfo pa woni to me opo no ope sabim producer no no yirada ti wo so sori dwane wo sori adwane ko gina ba bi sa bon dede me mefa no nko arefo onye ni dwane nko wo si nwane keke tanse wo de wo na wutiri ye na hunu nyansa ene wadwene ye adwuma ena osori ya wokọ na wunua na won de obekọ anakoma emre na adwene ye dani tirimasi ni trase no ede ne be no enti boni dede se ne be ya se nipa no nipa nko no hobi mu nana ye rase arefo na se no nana fa na bantudwa na ye nsori so o watiafu me da munna ma se da biara me ba mo je me fe so na mo hwe me e wo NYANSAPO TV me da munna ma se me telephone number ni 0200 81 68 28 0543 94 07 14 me da munna ma se makram ajefo ye damase e wa se mo hwa abam kon se kwakusi me na so a otunku be ma ye mmere ye waprea madam fu bi ne kan akora de ho de umuso ye de da akire na me aduane wodi no me pebo se obekọ akoda fam we wanya nsuo bi anom ne se de abam ti ye de mu besia ne ama mu nyina mu ene hwemede ene abusia pani ousu ediumi Titi wobika, titi wobichire. Tete anansesem. Menu mienu nyina anim se, enei ye hwehwa ye hu. Se adwumadie yi ya faso ye ho se ye bechire enchirima amamre ene amane. Yes sas wow. Kwaku ananse. Ene ko ware na yire asoya. So woje wase na ya akora aboni abenyi panyimboni. Ewiase ayewe no. Wodo tema ene enida ho.
watwe ntefuma afiri hɔ sɛ deɛ kwakura nansi de ne tiri nyinaa wura wuyi meni wana wonim de wonim amamre no te amane ase yɛbɛgye nkonya ne ato anansesɛm no yɛhwie a afutu a ɛsɛ ne fata no wafa na ade abɔ obra ɛno nti no hyia me na Adwoa badwo abra me de tete anansesɛm ɛbro me dawo ase Tete anansesɛm